Eguso ya NPP amanyukuo no ensemudia ne ya make say delegate apem Asantemantem a oya ne se wode wachi taima Dr. Brian Champon na wode ne campaign ni nyina ba na wie ya atwen nyame ya dom a memenda se si ahene ne etu ahene for de tumi no ebema no Etu ahene ne esi ahene fo bibira wono ewo Asantemantem ne mu ene de wona chita ekwakoma Dr. Brian Champon wabra eni na ne ntoabo wo wie ni nyina ewo Asantemantem ne mu ama wono mu de akọ eye memreda bato iba bekoso no emu na we ena eni etu ahene ne esi ahene fo nyina kohia ye ewo Heroes Park na wono mu kwakoti opanyi yi ensema wo ede ma wono mu a ohwese obetimi ede akonkoden agetumi ewo afempino ne du no wotwe bato ibekoso no emu na we na wabra eni Dr. Brian Champon ene etu ahene esi ahene fo enya nkitahodi wode to wono mu nyina eno se ne nkunimdie ebekọ ede ama wono mu esenti wono mu nyina enye krado se obabe konkoden pa ede ama wona manyoku no se ne bewetimi ede agetumi afri NDC ensem doing bebe sabe de madisra de eto Asantema yenim bebe a party ni jina no menim se mu be ya amame bebe a party na do no menim se wo beto abama me na mo misra wo se me pesa 2-3 days ya kai wo be ka me ho na ye campaign e mu dene na ye tibidi winning emphatically me wo jini se abato no de onyankopon be sha ne ho anyonyam abasha ne ho anyonyam eso Asantema misra mu Monya regional eba be me victory nanim na metimi di tumi no abaya sasi so ene wo sande to etu ahene esi ahene fo nyina enu se sha party for ne bo enfie nyaa anyankopon di tumi be ma me no oye party ni wa Asantema mu hanu a obi a de ne nsa be si bibi so o de won nsa be kura bibi mu akasa Ebua party na ba ban mu no we na me nso manya ade afri mu efie nan bia di bi sabe si bibi so mesra constituency se shia wa hani na say we need a bold leader na me ni tadu dua time